Ebusuafo mumie nkotie Nana Osei Tutu opim so ote kokko so Nana oka bia ewom mumie nkwa ne nkotie nimla wose wono ne ntam kɛseɛ na sabi obewudi agya ne nkyirima ene ne nkyirima ne nananom eba abefa no wuntumi nyina abonten na wonka no tra saada odafo ye wa ha ena enra dai ye maame akoso ya bempoma ana Ernestina Fosu omukopie mu wo court na court ni mu no ye maame ka so oni abusuapanyini kasa abusuapanyini twifa ne so eno ene ye maame di abufuo ebeka se oka ye Nana Osei Tutu asante hene ne ntam kɛseɛ sasa ne wofa no ana abusuapanyini de ne sakani funu eka da de lumba funu abrekulo ma hwehwem adekule kun na kyerɛ sɛ wone no enye mumie nkotie Nana Osei Tutu ensɛm a wo kafa entem kɛseɛ no ho a kyerɛ sɛ ebeto wo ana sɛ entam kɛseɛ no yenka no saa kwa mumie nkotie nimra Wouldn't say with the moment someone no mamma santi major nya di opedi ma di na no wo kan no aka no wa so sabe wo so na ta seka na ta se sabe ya man lo jo ma santi majina ye ma do majina di oti pa ye aya ye ni prison o kan wa na kyerɛ sɛ ye Nana Osei Tutu ne ekotie ni bae no ɔse entam kɛseɛ wo kan na ɔka ne wa kyerɛ sɛ ye maame Ernestina Fosu ɔka sɛ meka Otumfour ntam kɛseɛ no no obi gina ɛhɔ na ɔka sɛ ya chiw dedua entiresi ade Monday nyambo a enti ya yenya ne sɛ ye maame Ernestina Fosu omunyina mu kohyia ɛwɔ Otumfour enase na entam kɛseɛ no odi ye no kyerɛ sɛ wabɛkyerɛseɛ ye maame no ɔde abufuo ene kasa ye ya sɛ abusuapanyini edi maami fa stress im odi maami ko haw mu nanka dai na obi ani nua wuo kyerɛ sɛ wonya ni nua ne ho access bia ontumi nkɔ so akɔ akɔhwɛ ni nua no amu ontumi nkɔ so akɔyɛ bibia all because abusuapanyini edi entawantawa aba beto abusua ne ntem abusuapanyini to park abusuapanyini commando se abusuapanyini yo de abusua ma de bia ntokwa empemu da because edin ka me yeti asese ye maame akoso asewa won na ebeye kuna eye dai e na change so odobroni e na yesi obedi kuna a wama ensema kese we nyina eboboba ye hope se ebia muduru ye Nana Osei Tutu e na ase dia asem we nyina eto obetwa na sa ntam kese no so aye maame waka no enya de ye friends abusuapanyini ubetumi akwakoyi emu no asie because ejise okọ ahemfie ho na ukokyerechire mu koyiwa no entam kɛseɛ no wudi bem ana wudi fo lumba amani hunu